Abusuafo, hmm, yɛn man Ghana mu ha no mu sei, sɛ ha bɛdwo ɛnyɛ ndɛ ɛnyɛ ɔkyena. Na ndɛ yi a me ne wo kasa yi, yɛn ara yɛ papa inspector yi a ɔse nti ɔno deɛ ɔhu sɛ ɔbaa bi a yɛfrɛ no Madwoa ɛrekyiti wɔ ne so nti no, ne saa ho nti no, ɔde tuo asi Madwoa so abɔ ne tiri mu tuo pee, wabɔ no mfe mu tuo pee pee, ɛwɔ ama no five bullet, one man Five bullet, ɔde agu ɛyɛ m'adwoa ho ama m'adwoa atoa nananom wɔ nseɛ do. Na berɛ a nsɛm yi baa mmɔnten so no, obi biara reka sɛdeɛ ɛsi sɛ ɛfata de ma no anaasɛ deɛ ɛyɛ ne dɛ de refa saa nsɛm yi mu. Na berɛ a ɛyɛ inspector yi kum m'adwoa wieeɛ no, ɔde ne ho kaa nhaban a ɛndɛ me ne wo rekasa yi, ɛyɛ Ghana policefoɔ abɔ wɔn ho mmɔden ara sɛ wɔatumi akɔ akɔkye no ayi ne de ama aban sɛ aban ei, Mo ne no ndi m'asiesi sɛ ɛfata, ɛnyɛ kyerɛ sɛ wobɛka sɛ Ghana ha nom sɛ mmra nni ha, na mmom no sɛ wonnim na asɛm to wo anaasɛ wokɔpɛ asɛm de ma wo hɔ a, ɛhɔ na wobɛhu sɛ mmra wɔ ha nom sei, ɛna no one is above the law. Na aberɛ a yɛn nsa kaa yɛn inspector yi a ɔtumi bɔɔ m'adwoa tuo kuu no no, yɛde no kɔ kɔgyinaa court anim no, ɔse nti no deɛ ne nsɛm a ɔbɛka nyinaa ne sɛ, Ɔyɛ Madwoa ne nam a ɔnam hɔ yi, Madwoa de ne ka 5,000 Ghana cedis, ɛno nti na ɔbɔɔ Madwoa tuo kum no. Yɛnkɔhwɛ video no mbra. Na nie, aban kɔɔdubɔni bɛbɔɔ kwaadu na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ wɔn wɔ hɔ a na wɔnyaa kɔɔ sɛ etuo bi akasa nti ababaawa yi a wafirim no wɔfa baako na ɛfrɛɛ wɔn yɛɛ complain no wɔn kɔduru hɔ no ayɛ sɛ wɔn amammuo nso de kɔ Kɔmfoanɔkye aban ayaresabea wɔn kɔduru Kɔmfoanɔkye aban ayaresabea hɔ no ampaniampa ne nuaneampa etuo akasa ababaawa no ama wafirim no na ɛno na wɔkyerɛ mu sɛ asɛm no sii saa nti na wɔn susu sɛ wɔn di dwuma a ɛyɛ Chief Inspector anaasɛ Inspector ama Twumasi wɔdwane sɛ apolisifoɔ di akyire a ana wɔn kɔkyee no wɔ Sɛkyerɛ yɛ bɛn Fidiase yɛ na deɛ wɔn de no aba court no na hɔ na court bɔ no de bɛto dwa sɛ abranteɛ no kyerɛ mu a na ababaawa no de no ka 5000 Ghana cedis na abranteɛ no saa gye to mu sɛ ampa ababaawa no yɛ ne dɔfo na sɛ yɛ ne ka nkyerɛ wɔn kyekyere hɔ nom Na ababaawa no de ne ka 5,000 Ghana cedis. Na according to prosecution no, nea ɔkaeɛ ne sɛ, ada no a asɛm no siiɛ no, aberanteɛ no frɛɛ ababaawa no yɔnko baako ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ oh, ɔpɛ sɛ ɔne n'adamfo no hyia, nka ɔarrange na ɔne no nhyia. Nti wɔn hyiae. Wɔn hyiaeɛ no na according to prosecution no, aberanteɛ no demandee sika no a ababaawa no amfa ama no no, ɛna etuo no kasaeɛ. Na wɔ court hɔnom no, ɛna aberanteɛ no yɛɛ sɛ Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ ɔno na ɛtoo tuo no. Na deɛ ɛsii wɔ hɔ a ɛnam soɔ maa ɔtoo tuo no deɛ, ɛyɛ ɔne ne Nyankopɔn ntam asɛm a ɛyɛ den sɛ ɔbɛtumi aka, na mmom deɛ ɔbɛtumi aka ara ne sɛ, na ɛnyɛ n'adwene koraa da sɛ ɔbɛto tuo de akum ababaawa no, ɛfiri sɛ ababaawa no yɛ ne dɔfo. Na mmom deɛ ɛsii wɔ hɔnom a ɛnam soɔ maa ɔtoo tuo no deɛ, ɛyɛ ɔne ne Nyankopɔn ntam asɛm a kyerɛ sɛ hɔ no deɛ, ɛno ara ne asɛm a aberanteɛ no wɔtumi de to dwa wɔ kɔɔto hɔ nom. Ɛhɔ na prosecution no yɛ sɛ deɛ aduro no ɔwɔ sɛ wɔnom yɛ nhwehwɛmu paa nti wɔn srɛ sɛ kɔɔto no ma kwan na ɔmfa aberanteɛ no nkɔ sie apolisifoɔ sukuu mu na Nyame yɛ adom a May Kotonimaa bosome ne da ɛtɔ so 30 no wɔnom nsan mmra na wɔntoa so na nhwehwɛmu ahodoɔ a wɔayɛ nyinaa no wɔmfa mmra mmɛto kɔɔto no anim. Ɛno na kɔɔto no nso agye atom sɛ wɔmfa aberanteɛ no nkɔ sie bosome baako na afei nhwehwɛmu no ntumi nkɔ so, na ewie a wɔn asan de no aba na wɔatoa asɛnnie no so. Na yɛahwɛ yɛhwɛ videos ahodoɔ a ɛbaeɛ no, ɛberɛ a court no bɛtɔɔ dwa sɛ aberanteɛ no kyi tuo aku ababaawa no firi sɛ na ababaawa no de ne ka 5,000 Ghana cedis no na wɔn piiɛ no gyae. Obiara da fam a ɔresu, deɛ watena fam pa ne to ase bɔ dua ɔrebɔ, deɛ ɔda fam resu. Na asɛm a wɔka ne sɛ, Ah, 5,000 Ghana cedis, 5,000, wɔn kyerɛ sɛ wɔn kata wɔn ani nti wɔbɛtumi atua no mmɔho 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 mmɔho. Enti sɛ yɛn dehyeɛ no de wo ka 5,000 Ghana cedis a, adɛn nti na wonka nkyerɛ yɛn na yɛntua ma wo? Na afei eh, wokɔ, wokɔ, wokɔbɔ ntuo. Na wɔn se, Ababaawa yi, woafa no saa, kaa a waforo koraa da deɛ nka ɛtu gya wo a anka ɛnyɛ ya. Woafa ababaawa yi saa, fa no, afa no, afa no, afa no, nti sɛ 5,000 Ghana cedis akɔdi ne hɔ na ɔntuaeɛ a, ɛyɛ tuo. Aberanteɛ baako koraa deɛ, sɛdeɛ ɛkɔ mpanimfoɔ no mu a, ɔse, Wɔno, ɛduru baabi a, wɔtumi kɔfa ɔbaa miamia no kɛkɛ tua 2000. Na wo 5000 a woasan afa mu da awie no, wode kɔkum ababaawa no. Nti abusuafoɔ no deɛ, na wɔn se nka yɛnnyae aberanteɛ no anka wɔnku no wɔ court hɔ ara. Na a video baako bi wɔ hɔ nom, na na sɛ wohwɛ video no mu a, wohunu sɛ obiara di mmirika court no anim, obiara redwane. Na ɛnyɛ dwane na na obi redwane. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ɛberɛ a Ɛkɔbaa sɛ ɔsɛ aberanteɛ no pue no, abusuafoɔ no kɔguu kɔɔto dan no ano. Mmeranteɛ nkentin a wɔwɔ mu yɛɛ sɛ sɛ aberanteɛ no pue paa a, ɛbɛyɛ den. Deɛ ɛdi kan no, Wɔfrɛɛ police re-enforcement a wɔmaa apolisifo no bɛkaa apolisifo a na wɔwɔ hɔ bɔ ban no ho. Enti ɛbaeɛ no, na ayɛ sɛ wɔn cars a wɔde aba no yɛ mmienu ne SWATfoɔ kurakura tuo ne adeɛ gyina hɔ a wɔrebɔ ban. Ɛno na wɔhyɛɛ da de car no baako kɔsii court no ano sɛdeɛ wɔde aberanteɛ no reba abɛwura mu no. Sɛ a abusuafoɔ no gu kwan no ano wɔagada yee yee yɛnte aseɛ no nyinaa na wɔde aberanteɛ no afa back door akɔtena car foforɔ mu. Enti deɛ abusuafoɔ no huiɛ ara ne sɛ car baako no Vumm! Ɔte dɔ kɔdu abirikatrɔm. Wɔn ani bɔɔ mu sɛ sɛ kaa no apue kɔ dadaada nti abusuafoɔ no huu saa wɔn nso di mmirika di kaa no akyi sɛ wɔn akɔkye kaa no ayɛ sɛ deɛ ɛbɛsi biara asi. Enti wohwɛ video no mu a, wohu sɛ ɛbaeɛ no na abusuafoɔ dodoɔ no ara di mmirika a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa a na wɔnom de no adwane a ɛsɛ wɔn de no akɔhyɛ apolisifoɔ koko mu a wɔn retoa nhwehwɛmu no so. Ɛna abusuafoɔ no kyerɛ sɛ deɛ ababaawa mprempren sɛbe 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 wadi nyamena sɛ Nana Asɛm no baa awieeɛ no, yɛne abusuafoɔ no bi kasaeɛ a, sei na wɔnom de too dwa. Na ɛno na nsɛm wei bɛtoo dwa no, kɔɔte hɔ a na aketesia no n'abusua na aketesia no n'abusuafoɔ mu kɔpie mu kɔɔte hɔ, wɔn se dabi, wɔn nte aseɛ. Polisifoɔ ne judgefoɔ no wɔn nyi abranteɛ no mmra na wɔn nso wɔn nku no. Na sɛbe 5000 Ghana cedis nti na wɔn bɛku wɔn dehyeɛ deɛ a, ɛndeɛ na wɔn nso wɔn ayɛ ready sɛ wɔn bɛku abranteɛ no. Ladies and gentlemen, aketesia no n'abusuafoɔ Ɔmo kyerɛ ɔmo adwen wɔ court hɔ yɛntie. Obi tua pɛɛ ma ne wu. Na sɛ no 5,000 mi mi gyina ɔma kɔ mi fɔ baako tua 5,000. Wo sɛ di nipa na ka ho. Wo sɛ ka kɔ sɛ sɛ. Boss, hwɛ yɛ deɛ bɛmɛ yɛ kuma ato yɛ dɔ we want to see this guy dead. That's only one thing a. Yɛbɛtumi ato yɛn akoma mu. What exactly do you want? Tell us. What we want that we want to see him dead. That's what we want. Because you can't kill somebody just because for 5,000 Ghana cedis. For what? For what? What have a drug catch and say Odofo? You have audacity and mind in church Odofo. Odofo no why? When I Odofo? Just 50 million. Odofo don't me come. Just 50 million. To up Wɔyɛ nnipa ɛna wɔntumi nka deɛ wɔpɛ anaasɛ wɔboa. Ɛyɛ sɛ nya aboterɛ ne yɛtwɛn sɛdeɛ wɔka no. Na menim sɛ nnipa deɛ woku no a womfa a wonni. Enti ɛdeɛ menim sɛ nokorɛ no bɛbɛ ɛna wɔn de pɛpɛ nso bɛyɛ adwuma. Enti ɛdeɛ Nyame ne yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔn bɛdi wɔn ka no deɛ wɔn ka no wɔn bɛdi so de ama yɛn. Ɛya. Na yɛnnim ade korɔ pɔtee a ɛbɛɛ wuo no baeɛ. Na me nnɛ na mabɛhu sɛ ɔno ara no mu tɔn aka sɛ 50 million nti na wabɔ ne tuo aku no. Na ne ɛsi masa 50 million paa just 5000 ɛtumi ɔkyi nipa no nkwa afiri wiase. Ɛno ne adeɛ ɛma nipa ɛnsu ɛya papapapapapapa ɛya sɛ 5000 just 5000 ɛti wabɔ nipa tuo. Yɛdeɛ yɛnim sɛ mmara bɛyɛ adwuma. Yɛn yɛn da to apolisifoɔ nka sɛ wɔn ho nipa etuo mbɛyɛ nkataso mu so yɛbɛgye atum sɛnea meyɛ di mi wɔn de bɛyɛ no saa na mesusu sɛ bi a ato wɔn ho nipa no wɔn nyɛ na ma obiara nyi ntum sɛ sɛ wɔn nyɛ nipa foforɔ ɛna sɛ yɛ nipa di fo yɛn nyinaa yɛ nipa eti sɛ wɔn sɛ wɔn bɛyɛ ne saa yɛn ni haw biara ɛka ho yɛn ni haw biara. Wɔ eh, Nana, wei yɛ abusuafoɔ no bi a ɛbaa hɔ. Nsɛm a wɔkaa deɛ ne dɔɔso. Emu bi ne abontofoɔ a ɛde ama moɔ no. Enti seesei deɛ ɔgyina. Na Nana, yɛbaa kɔɔto na yɛbɛhyia ababaawa no abusuafoɔ no, asɛm baako a wɔka nyinaa ne sɛ, ahoɔfɛ yɛ abusua adeɛ wɔ abusua no mu. Na sɛ abusuafoɔ no, mmaa no a ɛwɔ mu no, wɔgyina hɔ tumi sɛ ampa, wei ɔyɛ nipa, ne ho ɔfɛ. Mmaa no nyinaa, obi a ɔbaa hɔ biara, tuntum atuntum, kɔkɔɔ akɔkɔɔ, obi a ɔhu me sɛ, ee, wɔn ho ɔfɛ. Enti wohwɛ ababaawa no awu no n'ahoɔfɛ no a, na ɛsɛ sɛ ɔde firi abusua no mu na ɛnne saa atoyerɛnkyɛm yi ato wɔn no. Na abusuafoɔ no kyerɛ sɛ kwan biara so wɔ sɛ aberanteɛ no, mmara no hwɛ na mmara no ku no bi, ɛnyɛ saa a wɔn nte aseɛ nnɛ, ɛnte aseɛ kyɛ. Nana, yɛbaa Sukɔɔ Mampong District Court no, kakra a ɛsii wɔ ha no, ane atase no nyinaa ba a yɛyi akuw. Ei ɛyɛ asɛm o, mpakyɛw mmarima no a ɛyɛ a motua thousand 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 mon calculate mmaa no ne mo gyae a mo nso monyɛ wild monkɔbɔ tuo ne yɛmfa mo nkɔ court na monka sɛ girl no adi wo thousand bɛboro bɛyɛ thousand Nti no woka bom no ɔde wo ka bɛyɛ 10,000 ɛno nti na wabɔ no tuo no ɛhɔ na wobɛhu sɛ yes noko yɛ gyemee ɛhɛɛ Abusuafoɔ nti inspector yi si nti Madwoa because of 5,000 nti na ɔde tuo sii Madwoa so kuu no because sɛ wobɛbɔ wo ho ka bɛyɛ 5,000 anaasɛ wode ne ka 5,000 paa. Na wobɛgyaa no na wakɔ akɔfa barima foforɔ deɛ, dabiara da, ɔno deɛ kyɛ na kyerɛ sɛ gye sɛ wawu. Gye sɛ wawu pa ara deɛ, ɛnneɛ Maadwoa di kan tua nananom wɔn nseɛ do, ɔbaa bɛka ho. Na ɛnam so ma kɔɔte so de wɔn asɛmmua de aba. Na mereka wo sɛ ansa na wobɛtumi atie ɛyɛ kɔɔtefoɔ deɛ no, Bɔ wo mmɔden ara sɛ mese subscribe to our YouTube channel Adom Abu wɔ bɔ so sɛnea ɛbɛyɛ a biribi biara a yɛde bɛto hɔ no wo na ayɛ kane a wo nsa bɛka. Enti yɛde kɔɔte deɛ no ba a na wo na woyɛ kane a wobɛtumi akenkan adi anaasɛ wobɛtumi asua ɛho nsɛnsɛm pa ara ma ɛsi ɛsi kɔɔeɛ a ɛsi fata. Ae Mister Jacob baabi a wɔ biara gye wo tu. Ɔhemmaa Kyaa ɛne yɛfrɛ me, wohyia me abɔnten a to bo bɔ me sambrane sɛnea ɛbɛyɛ a mɛtumi agye wo so.